Mede nkyɛ kɛse fi otumfo Nyankopɔn nkyɛn de berɛ wɔ berɛ a wasi akonnwa no agye berɛ na wɔhwɛ me wɔ dɔhwere mu no. Medin ayɛ din baako pɛ sɛ deɛ wonim dada na Agya BOATENG bayifoɔ ba. Na anɔpɛ ma me no nka biribi na fa waso fam me wɔ berɛ a wanya berɛ. Mesrɛ wo, ɛnyi afidie no mfiri anom se, ɛsiane sɛ ɛduru baabi a mpanimfoɔ sɛ bi kafra kyɛ asɛmpa tie no yɛ a na yɛ ade papa. Mesrɛ wo a me ne wo ba bɛdi nkɔmmɔ kakra afa sunsum mu wiase ɛne nneɛma a ɛrekɔ so wɔ asetena ne abrabɔ mu. Bi a wahwɛ me program bebree wɔ bea bebree menka ne saa. Ade wei deɛ ɛnɛ nyabotrɛ deɛ bɛtena ase ne yɛba abɛsua deɛ. Ɛnɛ me ne wo bɛsua deɛ bi afa ade a yɛfrɛ no bayie ho. Me ne wo sua deɛ afa bayie ho. Na yɛsua deɛ fa bayie no ho a bayie no nkyerɛkyerɛmu ne nhwehwɛmu no bɛboa wo ma wate aseɛ na sɛ wobɔ abrabɔ bi a na sɛ wotu anammɔn bi na sɛ nneɛma bi nkɔ yie wɔ abrabɔ mu wohu baabi a sɛ bi wode wo nan bɛsie anaa wohu asɛm no poma si berɛ. Nyabotrɛ na me ne wo ni saa nkɔmmɔ. Wobɛkasa deɛ ne yɛfrɛ no bayie. Bayie yɛ honhom a ɛwɔ asase wei so ɛyɛ otumfoɔ Nyankopɔn na ne bɔɔyɛ. Ma me ni kan kasa me kyerɛ sɛ bayie yɛ honhom, bayie yɛ nkuno, na mmom yɛsi ne kwan. So obi gyina baabi no ka kyerɛ sɛ bayie yɛkum bayie a nyɛ nokorɛ. Yɛnkum bayie na mmom yɛsi bayie kwan. Ade nti na mekasa deɛ onim me Agya BOATENG bi anim sɛ bayie no me ma yɛ bi da. Me nkasɛm ɛna ada ma yɛ bi da. Na bayie no a yɛreka no egu ahodoɔ maako enum. Tie ne yi o, bayie egu ahodoɔ maako num. Ba yɛn Africa no deɛ anim ano sɛ yɛsɛ obi yɛ bayifo a yɛfa nadeɛ baako pɛ. Obi anim sɛ bayie bi a yɛ adeɛ a ɛnyɛ. Na yɛbɛkyerɛkyerɛ mu wate aseɛ. Sɛ ebi mpo a woni nipa bi na te no yɛ bayifo na wonim. Ɛsiane sɛ ontu nkɔwe nam. Nti wonhunu sɛ okuta bayie no bi daabi. Ebi kora woni akora bi na te fie. Akora na nya bayie honhom but wonim. Ɛnɛ yɛde sua bɛ mu ahunu sɛ sɛbi mpanimfoɔ se obi nim a obi kyerɛ. Wote aseɛ nti nyabotrɛ ne yɛnsua deɛ. America nko ne sɛ yɛka bayie na egu ahodoɔ enum. Aseɛ na teɛ. Yɛwɔ bayi kɔkɔɔ, yɛwɔ bayi tuntum, yɛwɔ bayi fufuo, yɛwɔ bayi nyansafoɔ ne yɛwɔ bayi kwaseɛ. Na ma America no nka ɛnɛ me ne usua bayi kɔkɔɔ no ho asɛm. Wote aseɛ Africa na sɛ Ghana ha deɛ enim ne bayi kɔkɔɔ na ɛsɛ bayifoɔ ha na wɔn kɔ meeting, abayifoɔ mu dwon kuo, abayifoɔ mu kum nipa, abayifoɔ mu wi nipa nam, abayifoɔ mu de yadeɛ to nipa so, abayifoɔ mu de problem ma nipa. Ɛno ho asɛm na me no ba abɛsua ne nti gyebere na tie me. Bayi kɔkɔɔ no sei na tie. Deɛ meka sɛ mekɔɔ mu bi mekɔɔ mu kɔdi mfeɛ aduonu nson 27 years. Me a mete a me no kasa yi meyɛ bayi hene nko a mfeɛ dunan. Ɛnyɛ obi na se me se wote aseɛ. Ɛnyɛ nkɔra asɛm because mete to nim sɛ menya abɔfra. Nti me metena me kasa abɔfra nto. Na mmom me kasa mi sɛ yɛwu Moses. Wote aseɛ no yɛ Israelni. Ba yɛkɔtete ne Misrim ɛyɛ Pharaoh fie. Wote aseɛ Nyankopɔn ma Moses kɔsua biribi firi Pharaoh fie. Enti me obedi Israelfo na nim na Moses nnade a wɔyɛ. Enti bia Nyankopɔn adom no ma yɛ kɔwura saa tumi ne nsɛm ɛkɔsua adeɛ sɛ deɛ bɛyɛ de bɛkyerɛw na nso bɛhu sɛ deɛ obɛsi abɔ abrabɔ si afa. Wobɛhu sɛ haban bebree kumanim ha yɛbɛsua no nyina ho adeɛ nnɛ. Nti gyebere na nyabotrɛ. Ma menka biribi nkyerɛw. Bayi kɔkɔɔ na yɛn Ghana yɛnim sɛ obiara nte fie a ɔte bayifoɔ di a no wusu ɛyɛ no korɛ. Bayi a ɛyɛ bayi kɔkɔɔ no wan wɔn yɛ homɔborɔ. 2 onim ne maame. 3 onim ne ba, onim ne busuani, onim obiara. Ade nti na te saa. Bayi mu yɛ de tumi na yɛ adwuma. Enti ɛyɛ nhyehyɛyɛ ɛne mbara na da bayi. Na sei na teɛ. Bayi yɛ sunsum a onipa biara betumi de ama obi ɛwɔ kwan ahodoɔ bebree so. Ɛnyɛ aduane mu nko na de bayi fa ma nipa. Obetumi atɔ mpaboa hyekyɛw de bayi afa mama wo. Obetumi atɔ mobile phone ama wo de bayi afa mama wo. Empo obi betumi atɔ aduane de ma wo. Sɛ di mu de bayi betumi atɔ mama wo. No kora pa na me no kam. Because me de menya firi mu na yɛ me na na tɔ aduane na wɔde ma me. Na kosu yɛ da so sa na nne de bayi na hyem. Na mera me nsa bɛka bayi no wie na na dwome da hɔ na mu nsɛm na na ba bɛfa me. Ɛne ekopi adwabɔ bi ase. Ekodu na nipa ɛte wɔn no yɛ nipa bɛyɛ 50 me nka ne saa. Ɔlaka mo bɛyɛ 12 years. Na me kwa na konwa ba akosi obi ante so. Not no nse na me na na konwa ɔna yɛ wɔ hene. Enti wɔde me ba bɛsi na na mu sɛ si oni hɔ ambedi na ade ɔyɛ bɛɛma. Na sɛ na asɛm no te. Emra me kopie kampo wie ye no. Me hu sɛ nipa ɛte kampo nyina me ninim wɔ mo. Ɛyɛ kurom wɔ nipa ne bia me ninim wɔ mo a physical so hia wɔ mo a na obi ka kyerɛ sɛ mo nyɛ bayifo a wonyi no. Me ne usua de ne pa. Enti deɛ me na na kan sɛ daache oni hɔ a me na metra na nam. Ɛno nti no na wɔ se yɛbɔ matena hye. Ma me nka sɛ nwei. Se mo bi bayi no nya bayi no ba bayi ma nyo no na ɛbɔ ne ho atena hye. De ɔde bayi ni ma no no na ɛbɔ na atena hye.
na yɛbɔ atenase no ɔmo dem nanan de ne nua ba a ɛyɛ ne soa na ɛbɔ saa atenase no okɔ ba yiem foforo a de wɔyɛ ba yie bi ada yɛ no korɛ sɛ de American nim sɛ okɔ ba yiem foforo a ne sɛ yɛbɔ atenase a wo a yɛbɔ atenase yɛ ma anam ne bi nwe ne mo yɛ ma mogya na ɛnom na sɛ unum mogya ne wie a ansa ne abɛma ɔbayiboa na no ho asɛm ne yɛba besua ne nan ɛyɛ asɛm ne hia paa unum mogya ne bi wie a ne ama ɔbayiboa enti sɛ yɛde ba yie ma obi ne na onya abayiboa a oni tumi ade sɛ yɛma ne bayiboa na sɛ yɛbɔ na atenase ansa enti sɛ yɛde mogya ne ma wonom na sɛ yɛbɔ atenase ne wie ansa ne ama abayiboa na yɛakyerɛ wo bayiboa na adwuma a ɔba bɛyɛ ama wo tie ne yie ɛwɔ kuro no na deɛ tie ni yɛkyerɛ wo bayiboa ne wie a abayie ne kyerɛ wo haban miɛnsa aha na ehu haban miɛnsa ne yɛde kyerɛ wo no baako yɛ haban a wote sɔ so a ɛma wo dane wo bayiboa no ɛba bayie mu nanso koduru bayie hɔ a wonya aboa woyɛ nipa hyɛ deɛ te hɔ di nkɔmmɔ ya ɛne ɛwɔ haban baako a sɛ nipa ne ba ofiri bayie mu ba bewura ne nipa tibia no mu a ɔsaa de saa haban no so dane bewura ne nipa tibia no mu amenka ne sɛ dɔbɛte aseɛ ayɛ te sɛ deɛ wo so daeɛ emi da bia meka sɛ mpo abrabɔ mu no onipa bi owiase bia ekoda bayie ne bi ayɛ te sɛ deɛ wo so daeɛ a wo kra na timu ne pie ba na onipa dua ne dadɛ na sɛ wo kra ne kɔba a asa bewura nipa dua no saa na bayie ne ti sɛ bayie ne pie a yɛ wɔ haban yɛ so no so otimi kɔ bayie kampo hɔ ɛna sɛ ɔkura adidie na so wɔ ba a obewura nipa dua no mu a yɛ wɔ haban a yɛte so ɔtade so no so bewura nipa dua no mu ɛna wɔ haban baako a wɔkyiri a sɛ kana ne nim begu ase ɛnɛ me ka no kura di akyerɛ wo yɛ wɔ haban baako a bayifo ne kyiri a sɛ kana ne nim begu ase nene no ho asɛm na ɔbɛka menim wɔ ha ne amane a wofa mu menim deɛ tete hɔ menim yɛ deɛ wɔ abɛdabɔ so menim deɛ wako a ɛnkɔrɔ sɛ yɛsunsum asɛm nko a ɛna sɛ obi na de ato abɛdabɔ so nko a deɛ ɛne ɛtumu da ɛbɛda no nie wote mpi kɔmpanimfoɔ sɛ deɛ wɔayɛ koraa no sɛ ɔsɛ ɔbɛwe kɔtɔ a yɛnye n'akyi ni ɛna mpanimfoɔ no asɛ bubɛ sɛ kuro bi wo a kuro bi toa so na mmom ne dante o na mmom deɛ sika kɔkɔɔ bɔ ano ɛtinye baabi a wakɔ ne nam akɔte nkyini no a sɛ bi woanya sɔre fie no nkyerɛ sɛ ɛnnɛ tumi ni wɔ daabi obi bɛka saa kyɛm bɛ ka kyɛn sɛ mesi sine hu na deɛ tie ni bayie bi wo wiase bi yɛ bayiboa bi na chi wadeɛ ade yɛ wɔ mu yɛ ahaban nyɛma mmienu pɛ na mekɔ bayie mu hu sɛ bayie so yɛdi kan nipa wɔ kronkron abrabɔ na no ehu na no kura nyɛ sɛ ɔmo mma ɔmo ba na emu sɛ deɛ bɛyɛ no Bible kan Psalm 25 sɛ so obi so Nyankopɔn deɛ Awurade bɔ ne ho nsraban hyia ɛna Luke 18:18 sɛ obi kɔ Yesu nkyɛn kɔ busa ansɛ ɔkyerɛkyerɛ ni papa menyɛ dɛ ne manya dan kwa na ɔhyɛ dɛ na afɛ papa obi anya papa wɔ asase wɔ so agye baako ne Nyankopɔn de sɛ yɛ nipa ne yɛbɛtumi ayɛ bɔ ne deɛ tie ni ɛma honhom ne nya yɛ ho kwan bare ne me no bedi nkɔmɔ sɛ problem bi wɔ hɔ a wo fam na sɛ yɛ honhom bi na atɔma nko ade ha tumuda oni Agya BOATENG deɛ ntie na me din bayifo banda so dam so no sɛ ade ya me yɛ ne ehu die sunsum mo no me na so nya bayifo bi tie ne yɛ na mmom yɛ de me kɔwura a hɔ ma me kɔsua ade bi sɛ deɛ na me no didi nkɔmɔ na me nya bere na tie ne yɛ eti ne deɛ bayi atɔ ama wo sɛ yɛ twere yadeɛ sɛ yɛ dam sɛ yɛ slow sɛ yɛ sɛ wadwuma sɛ yɛ di problem bi ato so yɛ sɛ yɛ ma ho ntɔ sɛ yɛ sunsum ma sɛ ma yɛ bayisɛm nko ade a ɛne fa bɛda Agya BOATENG bayifo ba ko pɛ obɛkasa hefa na me hu Agya BOATENG ɛbena da bi a yɛ nkran ha SCC nkran SCC ha ɛna efie da bi a yɛ Kumase Kronoma Francho ɛwɔ na metena se ɛyɛ me council ne tena se hwɛ Nyankopɔn ma gye bresi nkonwa ɛhwɛ Nyame ma enti me no kasa sɛ si a me nim problem ne amane ne wɔ ha wada wo so ntie wusu ɛne deɛ tumu da na afi yɛ ni nkɔmɔ na sɛ na tie sɛ wo benya bayi kokɔ no wie a na ka kyerɛ sɛ bayi kokɔ no onsuo nipa bi a wabɛdabɔ wie mu na me nkasa man kyerɛ wo dama na me yɛ bayifo na me yɛ bayi kokɔ no me metimi de bicycle spose bicycle da de ne hyemu no ɛkɔ America baapen metimi de bɔɔde ahaban ɛkɔ America baapen na ntwa plenteki ma anye visa nsam da so bitna se ka kyerɛ sɛ bayi yade ne tumi nsa wo ntimi nya hwea wo de yɛ nkasa yɛ hwɛ sɛ de bayifo tete wabɛdabɔ ayɛ maame papa enkachi ebere ni nie emfa wo ne baabi wa nante atinkyina kɔfa emfa wo ne ne ato ɔsɔfo ABCD ni baabi a wakɔ maame nka berebe nkyerɛ me asɔre me nya sɔfo na me nya maram na me nya kɔmfo na me nya dinsini at the same time so me yɛ sɔfo me yɛ malam me yɛ kɔmfo me dinsini ade bi a nipa timi yɛ sɛ sunsum asɛm no me metimi yɛ bi yɛ frɛ me universal spirit na me di adwuma eti baabi a problem wo so onya tua na mo be pia na yɛ sunsum asɛm nko ade kai obehun sɛ sɛ tumi ɛda so yɛ adwuma na ma menu ni saa nkɔmɔ we saa bayi kɔkɔ no dwuma di a wo mu yɛ nie ukɔ sunsum a obayi adwa so tie ne yɛ yare bia yɛ tɔma nipa no wo kɔtɔ no obayi adwa so bayi yare bia ne boɔ tie ne yɛ ansa na bayi fo betimi de yare ama nipa no sɛ no wɔyɛ
ba ye camp ye frɛ wo kra di kan ba and so hwa de bi a video call ba ifo na di kan ye bi first wotumi sɛ nsuo so na wo hwa de mu afrɛ wo kra na wo kra na ba ne ye de yade na ma wo ti ye de yade na ma wo kra na be wura wo nipadua no mansa na tibia manifest ye nti ni ye etwa na obi twa no ye to man sunsun mansa na ebe pie physically edam no obi we to man sunsun mansa na ebe pie physically adwuma na asɛ no wo ba yi ma tumi esɛ nipa adwuma ye pɛtɛ ye ba yi pɛtɛ obi a ya tokro no ama no ba yi aboa de to man ye okra ya todwa man am obi ono ne de ye kana man ne ma ne koyɛ saa de nti ba yi mu sunsun bia ne ana ba yi bo bi na adwuma wo ye wonim de ka kyerɛ wo ne enti won sɛ hwɛ abrabɔ na wo bɔ no sɛ bi adwuma wontimi nyai wabɔ mpaye bia wontimi nyai ma me ne nka bere bia ne ma bi wanya mpaye bo ɛna no Yesu Kristo kɔ na Lazarus wu ɛna Lazarus ni amata kɔ Yesu nkyɛ sɛ Yesu wo ha enka me nua na angu ɛna Yesu ka kyerɛ m sɛ maka kyerɛ m sɛ wugidi a obehu Nyankopɔn anim anyam Yesu kɔ duru bodana no na ɛboɔ da bodana no Yesu antimi amfa mpaye amu no boɔ no ba do ka kyerɛ m sɛ omunyi boɔ ne mfiri hɔ wonum adeɛ bi a asi wabrabɔ kwan nti a sɛ yɛ anyi saa deɛ na mfiri wa ho ntimi ntɔ na no me no be ka deɛ miɛnsa pɛ deɛ di kan ɛyɛ gyimi deɛ to so mienu ɛyɛ sɛ bi kafra ta kwadworo deɛ to so miɛnsa ɛyɛ emfiri nyame ɛno na ama na ɛyɛ brɛ Nyankopɔn de adom ne habama dom nipa bie nipa ni kosunsun mu na yehu niema bɛkyerɛ no wobɛtena ba bia ka sɛ emfiri nyame we de ɛyɛ duro we de sɛ nti wobɛtena hɔ ma problem na kɔso Yesu Kristo kɔto sɛ bo ne dapo na no wantimi anyi emfiri wɔ de mpaye o ɔma nipa ne pia firi wonti wo bo a wo yie firi wabrabɔ no sɛ wo twa na mo no waba ɛno nko na no ni firi no sɛ awurade me de binim hwede mu sɛ mani ayɛ dɛ abie enti kwa mani fa so bie de nyɛ no na mehwehwɛ deɛ me pɛsɛ me ka kyerɛ wo ne sɛ saa bayi kɔkɔ na ɛyɛ bayi na ti nipa brabɔ so ɛha nipa no ɛsɛ nipa dwuma spiritual marriage me wa bayi na me yire me yɛ maako 200 spiritual marriage sɛ na ti o maam yɛ tena se ɛyɛ wo ho ade si nkunya obi da so da na wanyem onim sɛ bia physical obi pɛ awo da bi sunsun mu no spirit bi enyim wo ma o di ase obi so da na ba bi onam no masie yɛ bia bebre ama wa braba ka ekyim tu ana wana be hia ba ifo ba nya jaboaten ebena da bia yɛ nkana ha ɛna sɛ bi kafra te fie da bia yɛ kumase bia be ka sɛ wo pa jaboaten akasa namba no nie fa 0245 68 58 68 the number no tie 0245 68 58 68 and I say 0591 78 93 26 0591 78 93 26 ofa number na from baby and wo bia no e be kire kwa amana amenu ni nkomoyi enti wo komu no wo bense sunsum no obi te fie de obi ye enyiye wo so we na pa no okwa ware enyiye wo yi bribia wa brabo mu enyiye maame to akoma to yem nkonoma durum wo hwe manim ya no sɛ enhaban ne bebere wo hanum si a me de yɛ adwuma wo ti ase so wo hwe manim ya enhaban ne bebere wo ha me de yɛ adwuma saa ba haba we de yɛ fe ne sunsum mu sasa embanifo fe ne susumasa we yɛ de ya wo aduro ɛsi ya bayefo yi wa wo de wo pa wo wunya we betimi ayɛ wo ti ase saa haban kro we ya ɛsi ya bayefo atɔyare ama wo etimi de sisa amensa mfa nkɔ saa haban we so haban yɛ fe ne banchi haban enie ɛyɛ banchi wo de onim sɛ ɛyɛ banchi kɛkɛ we sunsum yɛ de nneɛma bebree we sunsum yɛ de nneɛma bebree saa banchi haban we tu anamo na bra ɔhu saa de egu manim ɛyɛ abɛ ne bɛbɔ foforo a we ne di kan ba ansa na abɛ na ba we obi a wadwuma sɛm nyɛ sika sɛm ayɛ basa saa de metimi de akyerɛ wade agye sika firi obi hɔ de ama wo saa de ekura me ya obi do ka wo so wuntua obi agye obi wo so baabi a baabi afa ne kɔ tua na mo na fa ne bra ye bedi nkɔmɔ saa haban bi wa ma memfa nkyerɛ obi we ye frɛ no mmerankanso ye de ye osana na kyerɛ wade saa haban we sɛ wo fie na ho mbɔne taa bɛ hawa wo de bobi pose kɛkɛ wo ne sei wasa window na no ahombɔne bi ntimi ngura ma tete tie ni wo dan mu me so dan basa saa de bi firi wo amensa nkyerɛ wade ba ko saa mmerankanso ya de ne de ye osia na enipa ntia se It's America no be kan Ghana me se de be ka kyerɛ wo no ɛyɛ sɛ ɛyɛ aduro emfiri nyame na mamu so asɛm bi ɛna no bi Jeremia chapter 10 ka asɛm bi ne yɛ ka aduro ho asɛm na abosom wo sɛ bosom yɛ de a yɛ de nipa nsa na ayɛ yɛ soa no wontimi nante esan sɛ ɔwɔ nan so wontimi nante yɛ de apoma ka me pa kyɛ wo ne yɛ nante ne nipa ne soa ɛno de yɛ sɛ nya bosom yɛn san ko ne se na me nkasɛm bi nso na tie me yi afɛ sɛ ti asɛm wo yi ye wodua a yɛtumi twa to nsuo ɛma dadeɛ bɛtaa ni
na dua ne kwa ase Elisha ye bi wo Bible mu no de ase nya aduru ma me se wotena se me se enema miensa bi akoye boda wo kwa no so wanyi mfiri ho a abara bo bete se de te yade ne entimi mfiri so de di kan se bi mfiri nyame we de so mfiri nyame wo yesa wo shebele be ko so atena so akachi de to so nyunu pa che wo yade efe ni jimi na de to so miensa ya kwaduro so wi sa enema wo efe no so tu na mo do wo ha no ma ne bedan agya boaten ba ifo ba amane no ha no e firi ho wahwe bia wahwe me program me ya bebiri wahwe program me na dia me de number na nkasa ma me nkasa na sisi ametena na me madwuma aba bi wa ha me se na tie obi o twere yade ana ase ya to na duru ye na anu na obi na me kasa se gya boaten si twere woto gem ne yesa ya nkɔ na me so oboa onim na chi wade yentira hwe be fo be se tie yade be mu obi a ye wɔ fa so de yade na mu obi o me ma ye bi da tin ni America ni friend so bobo oboa ebo no ya pede ne nanzi so hiri botom dada na okurum what you say be ye dwaso menim yade bi abo be ye dwaso menim yade bi achiwade na kade sunsum na te wabra boso na etata ono the spiritual marriage na wo de wo bom pa ya intimi nko niema bi ho anya mpa ebo ne be yi o tina Yesu ka se mesremu me yi bo ni mfiri ho se wo ma anyi bo ne physically a ka Yesu ntimi mo mpa ma lies so nsore ade se yi bo ne bi ko na bo na be ya consider bi wo consider be ne se wo be yi sa se bi menyini ana sa kwadwura me ka se sunsum adwuma nyina gidi so de onnim na adwuma no se ade se wo gidi ansa da bi because emeko wo gidi o wa anyi ani o ya apia wo gidi o wa anyi ani o hene ana ma me kan kan we nchiro me agya boaten me bi yare o mi firi me kwala abere mu no obi ana kire me hwe obi an kire me hwe me ni pa bebre na nante aboa nkofo bebre but me agya boaten se ya me na matena se ya me ye adwuma me se bi nchene nkamfo se order ena se bi nye dede ni makro ne form wo de tu ana mo man intimi nhia bena da bia won kana ha old berry na se SCC usina free number na 0245 685868 na sabi ya be free ya do baba ana so free 0591 789326 na makai do baba bena da bia na metena se e won kana na tie me ma men kan chiro pray o free number na ho hyehye no ya be ka de e de akyerɛw o ba o so oboa na be boa pcha bi program ni bi na da bi etimi de nsɛm pa brew na afi wo boa na de na wo ba me ayama no me se ha ye mfa gidie ne ba o gidie a wo de ba nyansa wo tu na mo afiri fia ba no emom so nya beduru ya no si ya na sabi bo se sabi ka frache se nyame obo ye no wo che yade na ye na ya nhweso yi o ti ase nyame obo ye no wo che yade na ye na ya nhweso yi nti me ka kire se enkonu maduru mu enhye wo ho akomfo hwe ma me nkyere bade we enku we kura me fe na abrakadabra so abrakadabra kiri ni ana me ye bo se me phone later ho enku so obi so okura bayi wo de bayi tete obi so de bayi hawo o ma ho nto so reti abra ba wo de bra benya nku we bi sa ni nku ne wo yire ni me kire wade a wo de sa ne wo yire we beye we ne semna na anu bi azaya kan wo se ade se de do eyi unu fi na David ka sa mte wo se wrade tware me na me nya fitade se kire ma de semna wo ne de adwuma no o wo sa de we si manim aha wo ye be ma na wo kotisha yes wo kotisha o pese ye kese ya ne die ni wo fra benya bi ko fo to bebire manfo odi adanse enie saa de esi manim we ensuo en de enya adwuma bi ya se obi oton ade aye nto wabie store marketing ma oto aduane ye nto edwan ma obi ade bi ya marketing ya we ne ade se bia wo ye menu asofo se de metie o pese onya ani ade enya medwuma wo de afram ni ani nkomo o pese nipa ba me se me nti asore brani ni nkomo ye ni nkomo one by one we de ye marketing adwuma pen ade we ene wo yi ye market pe na we ni de ye sunsum we ye se bi obi ameka se opekoti kase ye no eno na duru ni we no mo no de ye sunsum se tumi bi ha ye boso ma ye ba yi ye tumi be na etete wo bra na ba di sa de we bi na wonya be pie agya boaten aso ye na woni agya boaten tena se di nkomo ne de achiwade ne bi ma wokɔ na se obi so ye ba yi obi so tumi wo fi ono timi sa so de ti obi ma wo ba bi asa bi dumuti bi na se sere me kora eyasem kase na me no ka na ma me en tena se emu obi mpa wo se kan enwa nanka ebere ni so betu na mom papa ebere ni so be ko ba bi a wo hyebere ne wo daage betinya da asesa me ka kiro prenya gro na yedi because sunsum adwuma ne di me se ye ni di wonim ye nka ne di wonim ye ni di wonim timpani fo ne ka se mom se sabi aye bi da ho na se ye ko ro makopena ma enkofo nyam be kire de wakoba yinum bi da na wayi bi da na onim mu asem sabi ye tiwe agolo na se won komu da ye ka mu asem wonim maka jo se bayi kokko ni ehumobro akire ba besua bayi tuntum akire ba besua bayi fufuo akire ba besua de ye banyansafo akire ba besua de bayi kwase ade ba akokoro eye obayi mu na se wutie se obi ye bayi fo ho na ne ba no
Nye ka se won fa omra ontimi nya no ade se wodo ba ma de be na de yo se esi yenku a ye beku se esi ye mo da be bo dam se esi ye mfa yare nto so de be to so se esi ye mfa mane nto so ye nse wadwuma yenku be ma ade bie ni wiase ye ade aba ye nto bi te me ka che wo se me nya physically work a spiritual work na problem na aba so hunhum ta akire enti brane ahwe hunhum se me wo mawo ne anyu nya de emfi tumi ni nsem tre bi aba itimi de haban hye nipa so mo twe hunhum ba itimi de pa da bi se bi mawo menu entena se me se mempe kasa ye friends emfiri nyame ene ka betena se ache se de ye ka de emfiri nyame de ene ka betena se ache para me se me ka ma ho se nyame obo ni wiase onum nyansa nti na obo habama nyame obo ni ade a onyankoro mpom basa yi adam twe bi ampon ni ye bi oye de ma se me boye ba ye ne ye na jeje mu o ti de me kana se because o kotulo se mu kura enua mu nyina no ye onua hene a wodi nyina ni aso nti se wo be ye dwuma mo bi na esunsun ma nipa bi anso efro nipa dua nipa wo dua endi se ye be ye dwuma ma na be ye o se ye consult nua hene ne enu hene ni di nkomo eye sunsun ma sem na no ka ma me papa wo tie me en kase wa bera bona ka achi tie ni ye ya to yare be mo du obusua no ya di obi hye bere ya da na obi nkrabia oto bi bia ye basa me se enkono ma duro mu enko hye ho akonfo ebere ne nie ebere na me no ka na nu ani ti na me den haban ne bi akum anim a hun se meti wura mu a ye ka hun se be ko sunsun ma duma na ayen habama tumi bi wo wiase bia no na chiwade e wa haban tumi bi wo wiase bia chiwade e ti haban me ka tro pray enkuro ni nyankopon kora wa chiwade tie ma men kire wade bi na tinsem wiase hun bi wo wiase e spirit bia wo de sambra wo ya aboa na no kora nkukuru be si Yesu Kristo beti no yesi no ye buburo eruwa Elijah ekum akonfo 400 Jezebel tata no okotena nsuo na nyankopon ma abdeni ne koma na duane mpa che no wanya aboa o ya aboa meboa Yesu Kristo kura se fe gide butu ekum de ajata ono so ya aboa endi wan se okwo abusuan ma asonafo mo kwa kwa do bi biretufo e wo sebo aduanafo wo mo de okwo nafo wo okwo wo mo de obi a woni de a se bi ka fet e ya aboa ade ne bi nya haban omu nyina yesunsun ma edi abusuan no so enti wo kura abusuan wotimu no tumi edi abusuan se edi wunya unim tumi na chiwade na tutua na mo na bra amenkyere won zampro ba ko na no bi na goru a tin David ba be kontokwa Bible sina goru a ta kontokwa makoma ko aduanan photo nusuda second wade kwa ko na 5000 tons yemu sasa die be na ba David 3 man si nsuon bonwa mu fa mo banu because the spirit of trigon David won se na chiwade nsuon boba won se winim ze wias no mu bi a chiwade ade nipa ne ye bia na hu nye hu timfa won yade na ba yi na toma no emfa won ha won de ato so no emfa won na ateti a won do famu no emfa won no hyebara waje se bi ka fra ta we papa kura mani pa ne de boni atua oka bra ne ni nkomo obi age wade wo se waje de obi ko bi afa ko bra minima de a ha won de awusu na minima de etete wo this is the time I was wutumi ye de any ajabo atin ba ifo ba ni hia ye nti ba ifo ba ni ye niam nyankopon fa me so ye ehu yes because ade nyanyame na boye na biribi wo wiase be nyame bo se yem fanye biribi wonni mu na wo kondeme da bi ti na me se ebuo bi da wa bra bo so yifiri ho eno ne de anya emfiri nyame bo no yifiri ho na hunu sa de nyina afiri nyame ena ja ejimi ena yesi we die wo kwa da bi bra ni nkomo na wa bra bo nya ensesa fe ma men ka se min kiro ena me so fu di nkomo o de jabo atia so de ya te ne ma nkwe na so no we enua o se na medua ne se na nga se Yesu ka se aduade enya me nyankopon ne medua na se etu enti se bi adwuma na wo bi na o se ka wodua yim ye adwuma ye adwuma asori ye dua everything bi a wo ye bi I have to plant o se wodua na afifi because afifi obi hu the root obetimi atwa so yesi dua atwa so mpo ne da so be sa afefe because de ye ntuni yini enti so far as we nyanwu ya da so tia se wa bra bo ni yini ntu bani enche do be ya ho beto bani enche do be ya ne be furu so bani enche do be ya bra bo ne be yenkoso we na Yesu ya we part 1 yo ba yiru ya baba yi kokko no part 1 ni ya be sa beto so enti ya na betimi ahwe me program no e wo bayifo ba TV e wo YouTube bayifo ba TV obetimi ahwe no YouTube and at the same time no say problem bi de wa bra bo so na o hwehwe ja bo atia number ni 0245 68 5868 and I say 0591 789326 tie brother bia yen kran ha SCC and I say old barrier onya besia se ofiri bibi say takra de la na eba o de kaso la ya besi wo SCC wo twa kwan no ma tell bi wo ofre number na ka ne bi bia betena so no
me mentrase wo baabi a metrase wo nyankasa me fie a mete wana metrase adwuma to ba batum wo fie ena so ofi baabi se Accra the sake of obi area mu nkra wo baabi na eba wo de odu se na wo fa kaya na ka so wo pass wo fa kaya eba ka so wo so besi old barrier wo de wo si a mentwa akwan baabi a wo si na be the 30 rank bi ho frɛ me mataji for the video ba fie na ma menka bi de binto na tieri me se ade a mentimi nya bi wo maso ye instant money pocket no dry ene se sika duro ne ma no me nyinni na me obi ntim metron kan jam se wo ye bi e wo me manim ntimi nsi oboa be condemn me because me ankasa kro me wa haban se wo ye hwan na wo tena se wo ba ya de metimi ate aba na wo ntimi nya de oso wo ye te me manim ye medi sa nkwala ansem no se ye me frɛ sa magical money ne betimi afre but ye ni what you say name problem ni amane e da wa bra bo so na watetie wo nya solution en na bra abrante ye fansa ye adwuma baba wa fansa ye adwuma tete no na o me ye boa me ni enyi sikaduro what you say adwuma na wo ye no ni e dina nanom haba ma afrafra nubra ne niema de amaw na wo di bi adware na wo di bi ade asra na wo punu bi etina ma o lock na ade ashine so koton ade na more customers na obenya wo no eno na de wo nhira na wo ye bi eba enye sikaduro bi efiri baabi duru ba bi enipa bomo yani na ho ba de me pese me ka kire wo na ma ati ase ne se me se ya de oduma se akontu sem ade bia wo ya sunsun bi si wo kwa se o ma wonya no rabe she Agya BOATENG ba ifo ba se sunsun masam nkoma de asema me no kan nyina ti o me basic with the spiritual aspect not the physical aspect se je sunsun ade nkoma na de wa bra boso wa ko hospital ya de no wanu maduru enko awon ya ko ho awudi ya ibiri bi se ya problem bi ani basted awon ma bana yinhia me say me de 1 month be mo se say nyankopon tias nya me mitumi o ba de nanam ha ba man no bra na ekura ne tumi da da ene ye de be ma me nka se me so na tie ne ye na me ka abaye ne kra ne na honhom ne spirit ene na kra na boa ye wasa ase so kura no aboa kana ma ye wona chiwade ye be boa aboa preko wona chiwade physical side na me ka no aboa na nhwe wona chiwade aboa so na chiwade physical sa na ye kos tunsumu so abaye bia wo ye tunsumu no wona chiwade me before ba na America chiwa this woni machia obi a ba be ho bia nim problem no se me ba gya na me nim se bi menya anu yi but me beduru ha no ne niam a wo de ma me sisa we esi wo de ma before ntimi ntwa no me na me ka kiro na me ma de me ntimi mfa ma mfa nkofi ma before nko se no wo di agro because abayibo na hodo ni nyina chiwa de na me de afra abayibo ni anyame nson abo bi kura ho efe na anyame nson omo nyina ka ho bi na me de afra enti se wo ba be hia na wo gibi kofi na wo nya oil we bi nya se me na wo bi ko dware a 7 days go you know don se nyama ha ase sesa yare e be ya mane be ha be na wo fa mu be si we ni de e marketing pe ile na de hunhun bi an hawo e mo nyama na wo ton na enkoyi wo ko fa nyama no aboka sika bi aton so ma na hye wudi ya de we ni pe na abaji akofi ni ma kire do de be eno pe e na we ye mrante na ma ba wa na dada mo no o ti aje ha TV so ka me ya de kire o e ye mrante na mbo dada mo so be me so anu wo sere no brabaji bi enu ni we brabaji bi wunya we bi a ma kire do de be within 7 days de aduru no sa wo pa nsu bi na de asi wo so pese eye bi ka ho amesere wo no aye kakra de aka ho no eti ebrada ayenkran ebrada bi ayenkran me se wo ba aboa ho be ba afode bo ho be ba afode ni bi na fa bo TV so aduma afode no ba ye be ma o take it what na se wo be ma o 200 Ghana cedi me ka chiro premier fact bi ansi o wo do 200 Ghana cedi na wa you take it what na se duru so anu aba fe niam we ya me de ye aduma me ansa we no wo hia bi bi obi wo se Agya BOATENG bi a me wonu mintimi ma se hia ba nso ka me hia niam ni bi sa niam me nsa wo send sika 1.5 esi number na 0591789326 nso a de niam na be ma ne kai abro no akwa akwaje na ma kire so de obesi awisu no se won so de ne adwade adwuma na wo pe we ni bia eno nso ofra obenya bi we na ekura me 100 cedi pe ofra be send ma na de abro sa na se bi be maduro no nso 100 cedi me mpese me de bia be si o se wo pese wo be hia Agya BOATENG ne tena se bi sunsun ka sunsun nsam wo pese ye hwe hwe bre no nkra de ma wa ne de wo bo na bo afọ de 200 Ghana cedi na aba yanim na afa ade bi wo hɔ a ma men kan kyerɛ wo yɛse hwe mpaduro yɛmfa ntara na nta ade bi wo ha nye ɔyeresɛm ebi wɔ nso yɛ adwuma no sunsun mu de ma wɔ fam me no company nsɛm ade bi wo hɔ a anye wɔyere wɔsɛ de ma akɔ wɔsɛ yɛtena se ka nneɛma to so te kyerɛ nneɛma mantam nneɛma de nneɛma bɔ nneɛma ma nneɛma yɛ biribi ayɛ de nneɛma gu akwam na no bi nyame ka kyerɛ Moses masa ade wonya tomade ma wonni elon ne ma ade bi wo sɛ ya tomade de ma wo ɛne wo ne wo ma no wasefo woyɛ ɔhene woti akonya so sunsun obi pe o otasase obi age anase omunye du pe so omunye de obi tu adu a wonya ya tu adu e de na wo pe ense no mi ndimi nkan bebre
What you say? A pay. Hey, obi sisi obi peso oboro. There be ni nyina ye won haban na na me no obi din am here. Etu there was a dru. They want to go dru but na dia menye. Because obi obi na dwen say o ya nroba na oba. Eno so betu ya na ya nroba na be kasa asem ne be chew. What you say because e bi the why you kura no so be ko to yin achi ni. But me dia me peso wa bra bo e ye nhweso de ma nipa. If you yes ro ho yeso ye boni no ntime ngo. Me bo a abra bo nyina ka achi. Sa na yesero. Se wo de wo ntime ngo omo bo a. Ka kire omo se agya bo ato be prove mo so omo bo a. What you say? Oba cho o pa wo ye se yi wa wo de wo ntime ngo. Pa akoko so ya wada so obo ne ho no. Ebi go na bra. E ma ba mi lupe. Ba ko be no a. Umfa hwentum be no. Ba ko de besa 1 month. Enu kunu ma adwuma. Yinse ne betum. Ba yi onwanwa. Ba yi be no so waje ba wo de. Wo da ko che du ase po ase ensu ase oboa. Me agya bo ate be ko be puru no se tumi onyankopon de me da so te ase. Me se menye sofo, menye mara, menye konfo, menye dinsini. Me universal. At the same time, me sofo, me mara, me konfo, me dinsini. Because e bia de me kan won ti ase. Ade nipa ye bia metimi because me nipa. But soon so matimi mu ne ma me ne onia ma bia different. Yes. Because Isaiah 45 verse number 7 onyankopon ko na ka osem na mbo su na mbo han. Me dia somdwe ba na me de boni aba me na me ye ni nyina. Ndi se nyame timi ye biribia ade ane manso ne ye ade bia nyankopon bo ye twe ho hia. E haba mane wura nyina no obom man se ye mfanye biribata unim de wode be ye. Na no me ka se me se cancer tu nipa na ya mfa mpa mo ne kum cancer. E ya duro ne ye. Ya to cancer ma. E da onufu mu. E da hene akoto yam. Wako hospital doctor prove say e cancer. Me pa cho ni die kwa so yade be me se me mo yade bi di. But when it was a yade nko na say ye problem nko na ofa mu di a bra na ye nhia. Me chiri kwan no e ye kasoa old barrier. Ana say SCC. Obesi SCC ana say kasoa old barrier. Na o friend number 0245 68 5868 ana say 0591 789326. Baby a me wo won kran ha bi a ye dabana da bi a me tena se ai counselor won sabe kamem ene fie de bia nso ye kumase timu a mo kumase ne mpatamu no e fie de bia ye krono ma franchu bedura franchu na fresh a me namba ya maboyi a me nkola ne bigina wo mo be ba maso ye na de etie ni apart from that ye fie da ne pe ena se metena se ya me de phone no man kora no se de be obi ba obekire omo kwan apart from that me pum obi ankuta me phone me na me fa me call enti o frɛ ye me agya boaten ba ifo ba na me receive me call we ye part 1 ye ba part 2 ye ba part 3 enti da bia bo modi so betimi ahwɛ e wo bayifo ba e wo YouTube bayifo ba TV e wo YouTube afen so da bia no bo modi so betimi ahwɛ program na chiri kwan na utu na mo ba wa brabo e besesa na obedi adanse ya ka se enti mi ampa e na meni onyankopon hyira wo wonte na nemu nkyerɛ o mani si wiye se dia si ukra ye no beda ase bye bye.